ɛwɔyɛ apuemantam a na Atiwa West Mansim na sabere ye bodi awura ekura ne din ene Akyem Banso na bansofo na ne nanan atrankonwa ene empanyi twetwowuro ne kuruma ne nyinaa ahunu sɛ dabi nipa bɔnefosam ɛyɛ adɔso ɛwɔ mompetemo ne nkuronkuro ɛbenbɛn ɛbenbɛn potemo te sɛ bɔma pame ne wɔne ɛka nyinaa na no na banso mpanyinfo Barima Kwaku Kyei a wɔtɔso miensa wɔno ɛyɛ ɔhene a wɔyɛ banso ne mpɛtoa so ɛno ne wɔbɔmɔden a wɔn asi post station gagatwa wɔn akyɛ sɛ Eastern Regional Police Command wɔn atabiri ɛde ama wɔn apa ntoma koraa de ama mpanyin sɛ monye na agya mo mɛtɛm fa mo adwuma sɛ nipa bɔnefosam ɛyɛ adɔso hɔ na ɛwɔ no ha wugya wade to ba na babam ekuta akora na akyɛ sɛ obi gye na nkampɛ sɛ wagya de ato ɛne obi kwa ne handbag twim na sɛ akrɔfo na ti babam akyɛ sɛ wɔn ɔkorɔ no nya de sɛ police form pɛtɛm hɔ na wɔn ɔkorɔ na baabi ya wɔn tena na hɔ nso yade a ɛhɔ nhyɛ da ɛnya papa biara saa ɛno nam so ama yɛ Barima Kwaku Kyei a wɔtɔ so miensa de akɔ adwendwen mu a amene ya pa wontoma post station gagatwa wɔn masi ne se tafa ɛti ma na dwumadie no ɛna Eastern South Police Regional Commander DCOP Felix Kwesi Cosmos wɔno ɛbɔ mmɔden a egyina yɛ nanan atrankonwa na mu ɛno akyi wɔgyina IGP Dr. George Kufu Dampare wɔgyina nanan mu ama wɔde aseda rampum asie du de ama nananom sɛ wɔn adwene wɔn ani nyinaa ho na we bɛboa pa ama nipa bɔnefosam akɔso mpɛtɛm ɔpame ne bɔma ɛna afei banso ne nkuronkura futafuta ho nyinaa no wɔn bɛbɔ adwuma sɛ de ɛbɛyɛ a pɛpɛpɛ yo ɛbɛba hɔ yɛse Bible ani mpuntuo kɔ afa ne afa sɛ bambɔ ani hɔ a mpuntuo ntumi nkɔ so wano nti enne adefefe a nanane ne mpanyinfoɔ ɔmo ayɛ a asɔ police administration eni no yenso yɛhyɛ mo bɔ sɛ yenso medie bi a yɛba bedi wɔ ha bia no yɛbɛyɛ professional nti yɛto yɛbo na ɔmo a yɛde ɔmo ba ha no yɛhwehwɛ mu ɛna yɛ select yɛ a yɛde ɔmo ba yɛ. Na mesan esisu bio nso say Banso ye very strategic anka enye station na mofata district Onua 95.1 because so hwe bebi akwaben wo ene bebi a ekropon ewa enti meaning say da chi bi no ebeye district and I mean hesitate say meka kire IGP say nka yenya ya nka yenya anka ekropon no nyina emra emehye Banso district headquarters asie nti me mpa ebo ne say dachi mark pension no na aka kire me say die Banso police station na agobi no say district police headquarters. Wei ane ensama wapanyina wupie mu ewoye apuemantima wei police commander edema Eastern South Police regional commander DCOP Felix Kwesi Cosmos and what is answer mu etudwa na no achi na asa dwumade no akwakoya nikanika ma nigye kura ba mu a abakra chipanyini wo ye Atiwa West ene ne mpeso so ye opanyini lawyer set Asante eno no so de aseda rampum asie duo de ama Akyem Banso empanyini atwetwe wuro no ma ni nyina so matimi abomoden a ya de fefe wei na wase won de dandan nyina fa ne bambɔ ho de wetumi se mampanyina na adodan kwakufu ado ne bambɔ da na koma so pa na obona mane se ade a Banso manfo aye de ma posifo de wei edutwam pa ewo ne peso ano so process adwuma no na me de asida kese constitution ma station Emra ya boa egumani nyina bambo edimu sawo Atiwa Senior Honorable Assemblyman Kasa Okan no de sena na ka say Banso police station say mama de ho am tu mo na nsuro manso na me was assemblyman no bia ni edi nkomo ene omo a on be money police commander so abomode no
Oba yes on na onye ne say was ni gba ro pese na baju enya sam senti wo kra otimi siesie eya aban so do police station na aban yes do e man pani tie wasem na hwem dan kwaku fu ada no bambo enti mesem ara se na nra me ka independence se ka ono nkunku ade a na ye naka ba bi ehia se police station besi na ho bi S2 kwara no enti besi na aka na ho ha na se bia ya na robo so bebrebe no ye turi ba so mo ho mo de se ba so fo ya na ben na emwa aposimi no entani ye nyeme hia na obia aye process ma na srempa ni fo se ene da obia boni a etwena so afutuo e de ma fie emra ya ye e ma ni nyina no hwese oni biara e bi di ha stress ni ya mama station master oye unua pacha oyo papa ena abetumi ayo process eduma eyete na odimra eji wei aye abankra chipanyini edema ene ne mpeso ado so akwema nchemo na chese lawyer prekope wono ena sabri wode sasebo nyina atudwa aye opanyini a ni din ene lawyer set asante na eno achi na fe yedidim ne yekọ wahene a na chese wono gina dwumade ni nyina ni mo Akyem Banso ye Barima Kwaku Kyei a woto so miensa wono so bomoden a na wodi aseda rampum asidu aseda no wodene ede ma wone a na chese eto apenti sufre ya no agya womo ede kakra be boaye ni nyina na womtimi awi adwumade no wodo mase pa ese de ba de otim sa asomdwe betimi akoso na nipa bonefo ma wompeso ano so no ni nyina ase be brase na fe asomdwe bu ano womso betimi abomoden a na womo anonom ano kakra na wahene ensam so eni na de edikan eden yesiwi enye ni esi obi no si so de ye live Dr. William Dap Ugo Goda ye danasi obi a hia no wona na se maba nso odi ma ye eni ye so maintenance wo nyara 95.1 ye yo ye ma ebisi nemum aside bi nka mpenifo titiru media me dasi enye yi na titapia eni yo chemi edu baby e be ko biara minimum mitimi ma hu za ba mitimi na ya fra brosankra no mo twi ni e fiam se ne e fia ka enma dumedi akos ne mo me bitia se anu de me firi pa bi commander DC accident kam ya tutu mienu se bi commander accident kam ya tutu miensa regional commander when ye mitumi chekwa ne ya kemetu mitumi chairman anuachi Onyefe 95.1 kujo for mienu kujo jaji ana kujo danso won ene jiram buwa ye woni won lore umbi biara o adaji ye na bua menne ye be president eni mi da yasi ogo da ko ene mi da nasi papa manso mi da masi ezi ati we from adwuma bi eni ho adwuma ni adwuma nemum ye nyina mi ni benifo ene o manfo adu ile bi e be ye enso e bi da so ye se di go e president eni etwi adaba ana mu di zika azu yeyo ene de do ye muzi yayo tisi ye di zika kuna yayo ye di zika yayo Akyem Banso hene Barima Kwaku Kyei a woto so miensa ena wote so okasa ni sika no madi kura na ene omayo ene da wa kyese ni ade kye no bom nsem pra na timanfo on pete mo so ebo mpanyina ba so se enne nyame asia ba behwe mo a police station wo mo so anya bi ena police station aba Banso project sene na first hati ani se police station aba heje sana ahabe because kana na police station ma hanu krono sam ne watimi ne wakame ntime ho ase na ebi wo hanu ba
aba yɛ program yi de aha bɛdu ama ɔmo a ɔwɔ ha nso afo adwo te ɛda banso he a wɔgyina kuro no ti ɛma bi akɔ so police station abɛdu ha ɛdɛ dɛ ɛsrɛ sɛ nyankopɔn nhyira no na ɔyɛ no pɛsɛ sɛ na police station ni ha na prompo bia ya idu ko bu apa so a obɛkɔ ne yafa obɔ de ne si wa obɛkɔ ne yafa ndesi police station aba ha die sɛ de mani adi afa no sɛ de ya medda no sɛ basa na ye wo kurum ya no mabie mani adi pa ɛyɛ medda pa ya mahu ahu asɛ police station ma ha sɛ na ha no ma ya basa kro no na ho ntie adwuma pasa na gwa kurom ha sɛ na police station aba ha ɛyɛ ma ho ɛyɛ medda pa the police station aba ha de da banso he ene ni mpanimfoɔ ene asɔfo ne ɔmo ba yɛ nyina da mo ase amen ene so amen enti we adehye no a wɔn akyem banso anigye a kyerɛ sɛ na wɔn kura mu ɛna eti bi no